Sabia meburu ye wo hono mo ebechiansa no dwuma no wanya bibidi afrase enti no wokọ tachi my mense ni mu a National Youth Authority na se adwumako ya won mo hwe meburu ho nsam so no wo mo tumi abo meburu makoma aduonu mienu abaso na ne nyina ye wasua adwuma no wawie akade ahodo ri befra adwuma se startup kit no ene wode amanipa makoma aduonu mienu se wonye no femfra adwuma se National Youth Authority ede infidie akoma mabunu bia womo techima no empatem sene womo ebetimi ede aye adwuma infidie bia womo de koye no eye infidie a womo ede pamade de yetire ene infidie ahodo bi sene ebebo ama womo timi ede aye adwuma no womo nyesika egu womo ebotom Deputy CEO edema National Youth Authority Nelson Wusu kasa wode futu ema mabunu se womo enhwe se infidie ya womo nsakai womo ebetimi de aye adwumaden no womo nyaso mfaso dachi skills towards employability and productivity. Ebia na brofo no ama na ye kuntan na enso enye kuntan bia. Ne ekira ne se ye hunu se mabunu no sukuu konwo hia de. Na enso so mabunu ni bi ohon so a ehu behia se ye bema wo mu ntiti ya wo betim de abo mu abra. Enye obia na se bi wo betim akosku. Infidie bi ene Adom News etwetwenkom opportunity we are yenya no meka say ne na me the happy person on earth ya mani age because na mani na say me so opportunity bi beba ama me say we share nation without with a youth without employment ya na korono any